Yo, the me ya no afene. Yeni aya santefo a yeti we de. Ye de ato ho, ade aka ya sante kasa ho se ebusua adofo. Okay. Enti binimu se winya wuwie na wo da abusua mu. Wo te se de be nia enkankan ne nkrofo adwonjo okuyi. Okobo na kuyo mama ni. Se de awuti bi enchenyiwe ebeba. Aha ani ye ni se ya na ye ani ye ni se kire se me te wono me pese anke ye de hebo some a na nka me nkofo mi nini ye ni a enye funu ni ntire o me nkofo mi nini ye ni a ye beba amagie ni mu onyam bi edi sikata ato abebo nsa ni ade no enti anke kobo some a me pe obi so ni bi se so bia na woro so kɔ na awotwe mienu a enti kasa abusua dofunu na eda horo sa abusua ne ye o sa enye o abusua dofunu ti obi ewi a wo se basco obodwum bi wo se de ti asie na abusua chirimita mi na enso mewudi a ni enesimoni akubenya adaje ayeme ye fitiu Mary Abusua dofunu. Abusua dofunu ampa. Bodan ni kro na mabonte so ka abo no da ato na abehu se yesa afro abusua. Sa abre ni de abusua panyini. Obehura agina. Se mo fa mi funu mame. Mo fa ma de mame. O pese wo simi konko. Mary so what ase abusua fa ne nye enso onya katu so se pe abusua panyina tie agina mo fa mi funu mame ebi kura ye kasa na nipa ebi wo ne papa kurum se kane ne ewukunsu pa ne ye maame so efiri apetrapa na nka mato wukunsu na me wo fa tika front mo fa bi funu mame ya muni e ka se biribi ma se mba ye kam wo fa ka che me papa se ya muni ne ni ne ya muni enu ti no oba kwa awade ye ka che ne se wo nyaade a wo family fie no wo nya ka ne dia no nipa no media ka se si me busa me na media se wo ti wo na adidie se wini die se wo ye den wo ye ne die wo nya nyina so na anu ya me yade yi me mai bi wo ha me frɛ no no apeka kra brɛ me obi atwi nani na me se me ma me ho atom awie ne se me nu ya ma frɛ no aka kyerɛ ne se na se ma me bi wu ya ma me won ne bo ne ti fie pa so weti me wo fufuo twa bi okunu de no wata wa ma me wo se ansonso ena me kan se me frɛ no ma ka kyerɛ ne se ma me wu no abɛyɛ masomesi ayi Abroa abusua dofunu no ewo abasem bi edan ho ana se eye ne ayesu ne ban se de nipa tiase a yemfi no no owu ana afi na ye kai ne ade ne ye de kan sa asem no enya abakosem bia da baabia na emom wo bia se de wotie bia wo wu pe na abusua nyina asore ye ni abiri yasumesi ehwo no kura obi benya na bia to se bo a wo bo wo fie ho asumesi anya bi ekura na asumesi fie akura ne nkonwa kura wo pake kura obi kura nka onu abe pake ni nyina so wo pani kan bibi to wo se sabi anene miami akura ye kai ne dabi enti ye nipa na ye wo ho no yesu ne ye ban a ye de ti wi ase no ade a eti ase ye ne nyi ho ade eti ase ne si ho no ye ne nyi ho se eni ho aseye se ne ye kai no chase kwadwofo su ya ye kana sami wo bi ko agina baabi bo bi di lumba dwun so wabo de pa nyam ye nyaa ho ara se ne ye fra ne ma akwadwo unya ye ho me enye ye di mba de be ye lumba ya ma ni tiru ye de we di e no wo ye ho so ho me na na mpadu nwom ye me de na mpadu afutue bi obra na ye me de pa ene
tamwa obo ebiti ye no ebiti wonu na na mpede no dwudi ka boy ne dwudi ka boy ne eyi no ajebi wono so bo ajebi ewi ajebi ti asa ai se di lumba so bo bi no jabi uwe jabi ti asia jabi uwe jabi ti asia jabi uwe jabi ti asia ajebi ti ase de ye kan ye de da de ayisia okay so na na mpede so bo bi ana ma yesu mina so ntonku ne dwumidi kai no okay enti na na nyu ye me de akire ye ode farm wo mu no na ye nipa no wo kasa kire ye na so itimi kwa kasa asomesi ye eseye enti eja wo de afa abo aso de ya sai ne uti ye bi enti no we ni nyina no so no we wo ne tamfo no kure o ne tamfo da bi abo adwuma je sa abo da bi obo adwuma je sa abo na so abo no ye nye ne kwa Nyankopon kra no wo boye no wo se abo nipa na abo ye nyina ye ba ko abo no ye nime bi e be bo aye ye bi nya bi awie bi nya bi ayi na abo nipa de no wo se Nyankopon no wo bo nipa se ne nse so